team de Awurade asɛm ɛyɛ kronkron ɛbrɛ mo no ɛnɛ nso ɛbrɛ aso sɛ yɛba mo nkyɛn na yɛfa kwanya yi so na yɛakyɛ adɔfo a da bia munya brɛ na mutie dwumadi a ɛti sei na we deɛ nɛ mɛka ne sɛ emergency bi aba sɛ ɔfo nti bebre no a ɛnyɛ dwumadi ni bi ntie nanso ɔmo a ɛbɛtie wo Facebook no yɛbɛsrɛ sɛ momfa nkyɛ yɛn na montie no wɔ hɔ ma yɛn san sɛ atɔfo no kwakyiri paa enti yɛn sɛ brɛ san sɛ munya binti yɛn ha ho nkyea adɔfo yi na mmom yɛto hyɛ dwumadi no ase okay enti obi a wotie bia nso anɔpa yi yɛkyea mo na yɛaka kyerɛ mo sɛ yɛhyɛ dwumadi no ase nɛ enti obi a wanya kwanya sɛ phone na wodi tie no yɛkyea mu nyinaa san sɛ yɛho dɔ ɛne AHWENEPA ho dɔ nti ebia wanya off nso na wode wo phone etie nso yɛkyea mu nyinaa enti bia wanya akwanya de wo phone tie bia nso no yɛkyea mu nyinaa anɔpa yi sɛ Awurade nhyira mo sɛ moanya saa opepa no sɛ mo betie saa dwumadi na AHWENEPA nso ho dɔ nti no mo tie Awurade nhyira mu nyinaa yɛbɔ mpaeɛ na afei yɛahyɛ yɛadusua no ase agyapa a wɔsoro anɔpa yi yɛda wase papaapa ɛwɔ akwanya soronko a ɔde ama yɛn ɛna anɔpa yi nso wayɛ adom sɛ yɛmfa asɛm mmerɛ wo mma ɛno nti gyae atiefoɔ nyinaa hyɛ wo nsa baabi biara a ɔma yɛ kra do tie w'asɛm na nka yɛasan serɛ wo mpo sɛ ɛbɛtumi anka ma light mmra na doɔ no ara nya bintie sɛ bɛyɛ ɛnnɛ yɛde dwumadie wei ba wieɛ no ɔmanya nsɛm mu nteaseɛ sɛ yɛ Facebook sɛ yɛ phone odi tie baabi biara a ɔma yɛ kra do tie biara ne yɛde ɔmakoma no mo kra hyɛ wo nsa ɛberɛ mu deɛ fa koma ne adwene donum na wakoa nso menni asɛm yi wo na wasɛm sɛ biema no a maama nte wo ne anɔpa yi berɛ aso sɛ bɛtoa dwumadie so fa honhom a wode ma adikanfoɔ twerɛ w'anum asɛm to wɔ no ma me ne matiefoɔ nyinaa honhom kora yɛde bɛkan no ho bɛtie deɛ yɛtumi yɛ asɛm neɛfoɔ na nkyɛ na pie wɔ ne onya mu a yɛanyɛ yɛrɛ aba wei na yɛsrɛ anɔpa yi Kristo Yesu din mu nti amen onuadɔfoɔ yɛtoa yɛn dwumadie no ɛso sɛnea yɛdi kan amamɔnyanteɛ sɛ dwumadie yi no ɛnkɔba sɛ ɛbɛyɛ radio nko a na mmom yɛtoa so na yɛde nsɛmpa no nso akɔ afiefie mu ɛne ɛmɔnten so yɛnkuro ahodoɔ mu nti no yɛhia mfidie a yɛde bɛtu saa nammɔn no ɛno nti yɛfa kwanya yi so na yɛde momolai ɛne account number yi ato dwa sɛ bɛyɛ a wɔn a wɔpɛ sɛ wobɛtumi aboa ma dwumadie wei afa ntoma pafra no na mo nso mabɛsɔ yɛ asene ɛno nti momo no ɛyɛ 0559 161701 0559 161701 ɛna account number no ɛyɛ GCB account no yɛ 617 101 001 2948 bisan sisu bio 617 101 001 2948 we yɛ GCB ɛno nti yɛhia speakers microphone kyesɛ bibia yɛde yɛ Nyankopɔn adwuma de ka nyamesɛm bia no sɛ projector ne wahoɔde bɛtumi sɛ bia speaker baako na mahoɔde bɛtumi a akwanya wɔ hɔ ɛna team no nso wani gye ho na wopɛ sɛ wobɛka ho na nyinaa de asɛmpa ne kɔ nso a akwanya da hɔ ɛnɔma meto yɛ a yɛ momo line no nso wofra baabi a wo biara no yɛbɛgye wo so na yɛdi nkɔmmɔ na afei yɛhu kwan bɛfa so a yɛbɛtumi de asɛm no akɔ na yɛbɛka bom ne yɛde akɔ na neɛ yɛka nyinaa nso ne sɛ ɛnkyɛ bɛpa ho ntoma ɛnkyɛ yɛbɛpa ekuo wei ho ntoma sɛ bɛyɛ a ɛbɛdi mu
na ma yɛn dwumadie no nso atimi akɔ enkan. Ebra menkyere ho no yɛbɔ awura Onyankopɔn asɛm mu. Yɛbɔ awura Onyankopɔn asɛm nti nei unya kwanya ba so a yɛnkyia no sɛdeɛ last week mutimi ɛba ya yɛgyina so kyiaeɛ no saa nso nɛ nso yɛsrɛ sɛ woba nso a na wakyia anaasɛ yɛkyia wo nso a na wagye so Yesu bɛgyew nanso no na yɛde ayɛ adwuma. Yɛwura mu no nea yɛkɔ nyinaa ne sɛ ɛnɔpa yi yɛnnua ɔkɛseɛ wɔ Ntiapɔ ɛno nti wantimi amma enti baabi a wo biara no mesrɛ Awurade ayaresa de ma no sɛ Awurade ma no ahoɔden na Nyankopɔn yɛ adom a next week ahoɔden aba a yɛn nyinaa san aka bom atoa Onyankopɔn dwumadi a ɔde ahyɛ yɛn nsa no so. Na yɛtoa soɔ no yɛkɔ Timothy nwoma a ɛtɔ so mmienu ɛti a ɛyɛ mmiɛnsa enyimu a ɛyɛ 16 ɛne 17 no. Yɛntie Awurade asɛm. Atwerɛ nyinaa firi Onyankopɔn home mu na ɛyɛ ma ɛnkyerɛkyerɛ atɛnyie atenetene ɛne tenene mu yɛn na Onyankopɔn nipa ayɛ pɛ a wasisi ne koraa ama nnwuma pa nyinaa. Ɛno nti babia me nyina soɔ wɔ ɛyɛ Bible no ɛne mama hoɔden a metumi de kasa, metumi de kyerɛkyerɛ, metumi de tufo na metumi de tenetene sentini sɛ atwerɛ dadaa ɛne atwerɛ foforɔ no nyinaa ka bom a ne nyinaa ɛdi adanseɛ sɛ ɛnam Onyankopɔn honhom so ɛne ɛde twerɛ atwerɛ no. Na me nso a mekyerɛ mu sɛ me nso nya saa honhom korɔ no a na metumi de kyerɛ mu sɛ bɛyɛ a ɛbɛboa ma wo a wotie no nso no watie ne yie na wo nso sɛ wobɛtumi anante Onyankopɔn asɛm no nokora ɛyɛ mu a ɛsɛ sɛ wokura anaa wonya saa honhom kronkron a yɛde twerɛ Nyankopɔn asɛm no. Na sɛnea daa meba nso a meka na megu so a meka na mebɔ matiefoɔ ɛnkaeɛ ne sɛ bibi di yɛnim ba Kristo kɔmhyɛ a asuafoɔ no bisaa na ɔde maayɛ no nkɔmhyɛ no egu so ɛɛba mu dendenden. Na Mateo asɛmpa no eti a ɛyɛ 24 enyimu a ɛyɛ mmiɛnsa no sɛnea asuafoɔ no kɔ Yesu nkyɛn no obusae ne yɛntie Awurade asɛm. Na wɔte nwopɔ so no asuafoɔ no ban ne nkyɛn wɔ ɔfa baabi bɛka sɛ ka kyerɛ yɛn da bɛn na yenum bɛyɛ hɔ na ɛdeɛn na ɛbɛyɛ wo ba ne wiase awie no ho nsɛnkyerɛnne. Yɛbɛka ne sɛ asuafoɔ no ɛde boɔ baako ekum enuma mmienu. Da bɛn na yenum bɛyɛ hɔ na ɛdeɛn na ɛbɛyɛ wo ba ne wiase awie no ho nsɛnkyerɛnne. Ne nyinaa kɔwie sɛ na asuafoɔ no susu sɛ wɔn brɛ so ɛna Kristo bɛba ne mayɛ a ɛtɔ so mmienu no. Ti na ɔmpɛ sɛ ɔmo hunu nneɛma a ɛbɛda adi sɛ wei deɛ yɛhunu a ɛkyerɛ sɛ ɔmayɛ no abɛn anaasɛ ɛɛba. Na Kristo ma wɔte aseɛ sɛ Jerusalem sɛyɛ ɛbɛba so. Saa nso na wiase wei bɛkɔ wieɛ nso a ɛwɔ sɛ wiase nyinaa gye tum sɛ kwasi adanyɛ mmara. Na afei sɛ ɛba mu saa deɛ a ɛde wiase bɛkɔ wieɛ. Na mpa AD 70 Jerusalem asɔredan a Kristo kaa sɛ obɛdwira gu no AD 70 yɛdwiri guiɛ. Ɛyɛ Rome asraafoɔ na ɛbɛdwiri saa Jerusalem asɔredan ne kuro no ɔtoo mu gya. Ɛni sɛ ne yɛdi kan aba mu deɛ a ɛdeɛ na ɛbɛyɛ wo ba ne wiase awie ne nsɛnkyerɛnne nso ɛdi anim a yɛhwɛ ne mu kwan sɛ ɛbɛba. Na ɛno na meka kyerɛ wiase nyinaa sɛ deɛ ɛma yɛhunu sɛ Kristo mayɛ no abɛn anaa wiase bɛkɔ wie ne sɛ kwasiada bɛyɛ mmara wɔ wiase sɛ yɛmfa saa da no
enya homegye ma wiase dia ene America chireti fo se edi Kristo ma ye toso mienu beba edi wiase beko wiye ti anopai hye saa asemi nso na se ebamu a edi adanse se wotiye na abamu nso anopai Awurade da part 4 enne beye dwumadi a itwato ewe Awurade da ne ho sentini se ensem bebra begu pron so a ese yetimi ka ho asem manyame ma ehwehwe nkwagye no etumidi edwaneje won kra nkwanchi ese ka ho asem komsha eba mu ewo yembre so tianopai ye bawura onyankopon asem na ya hwese Awurade da no asesa anase edaso a eye memreda adisem ti baako enyimu a yenkron eni eduno yenti Awurade asem me Yohania me yamunua ne Yesu ahohia ene ahinie ene boasto no munyonko no me wo supa wo frɛ no Patmo no so Nyankopɔn asem ni Yesu adanse enti me wo honhom mu Awurade da no na mete ne kasie bi wo makiri setetrobento Yohani ebra ye kuni nuanom na ye sini nuanom bi abo ye twa bi mu ti ye bo bi asenua mu no ono nso asotwe de maa no ne se ye che no wadwungu mu na wanche ne ko ba se ye kunu a ye onwo no ntino ene ye betwa wasuo na fe oni nipa ntam atete to se ahohia mu ene etwa na suo ko etwa na suo ede ne ko asuo Patmo eho de oni muankodi agro ombewi o Mario o manwe nso de a oni nipa ntam bete sanse ye hia Kristo hu asemu bio ti twa Yohani asuo se omfri nipa mu sana Awurade wo nipa bi di ma no ti ho no se owo honhom mu Awurade da ebra Kristo sorry achi na fe omunyina ena Awurade asem so a ye di wo nyina no na omuda so som memreda na kwesera som ba wiase ti se Yohani ka se owo honhom mu Awurade da dia ene na da foforo bia ni obi da no munim eye memreda eno nti tie na hye ne nso enya da foforo bia sania Kristo enso wasasi so okan ye wo makwasempa no etia eye mienu enyimu a eye aduenu nso ene aduenu nwotwe no sei na Awurade asem de mayen na wose won se onipa nti na oyo homeda na nya homeda nti na oyo onipa na kire se homeda ewo botaye na enjemole no nwotwe se na enti onipa ba no ye homeda nso wura enti eda eye onyankopɔn da eda eye Kristo dia eye homeda a eye memreda a ensesan ye enu ntina onyankopɔn nam odifo Azaya so ema yeti asie hia homeda no hia ni sane homeda no ewose ye ma yani ku na yan toto no ase na yan fa nye ne ye pɛ no ti Azaya 58:13 and 14 ti Awurade asem se wo sanka wo na homeda na meda kronkron no wa nyonye wo pɛ na wo fra me homeda se anigidie ni Awurade da kronkron no se da esenidie na wudi ni na wamfa warawa kwanso kire se onyankopɔn
enam Azaya so ma ye hunu homeda no sania yemfa nya no na wanyo ne wara upe na wankeka ensem a ena wani baje Awurade ho na moafa sorosoro mmea so na mema wadi wagya Jacob agapade no efiri se Awurade ano na aka enu nti onuadofo a utie Awurade asem wadawro ma Awurade asem moma yemfanya dwuma Awurade nsesa memene da no fada foforo bia nya ne da bio na yentie asem bi Malakai timiensa enyimu ayensia na me Awurade mensakra edi mo Jacob ma muri nwiesa tini Awurade aka no onane ani Awurade say mede nansia ama nipa na da to sonson no eye metwe di ampo Nyankopɔn meda enu nti ebra Kristo bedi mfinhyia aduasa miensa ewa asase so ode homeda na esome na nam adusua Yesu enti matwa Kristo bra wote ase ne som dwumadie nyina matwa ne nyina agu sanse enkyerɛkyerɛ aba ne sɛ ne usɔreɛ no na de kwasiada homeda baaye enu nti matwa na setena wasase so homeda die no ato nkyɛn ye kɔ ebra osɔre ye obewuo ne wɔsɔreɛ no ye behwɛ sɛ ɛsesan ye ma homeda ebɛyɛ kwasiada na enu na mepɛ sɛ ye kyɛ enu nti wo kan Yohani etie ye dunkron enyimu a ɛyɛ aduasan baako no a tie Awurade asem enso na da no ye ahusiesie da na sɛ de ɛbɛyɔ na amunu renka asannua ne so homeda mepa wo kyɛw ɔdɔfo a utie Awurade asem wa henepa 95.5 anase utie ewo Facebook ahenepa Facebook no wadawro ma mensada mensayem kotodwe gu fom esre wo se Kristo amuno ose homeda no ye ne dia se ne breso fo anhwe anka se Yes Kristo homeda no ye ne dia nti obetimi dia ye ne opɛ no mama Kristo amunu anka se nnuane so homeda dia odofo mesrew emfa Onyankopɔn homeda no nya ne opɛ emfa nkoye da ode wale nansia no ewo ho emma wa obetimi dia ye emfa nkoye ye wadawroma emfa nkwafuo mu Onyankopɔn homeda no yemfa nya ne yepɛ na saa homeda no ye da kɛseɛ nti Yudafo no besere Pilato sɛ onko bubu won nyiwa na onyi won ti Yesu amu no anka senuane so homeda saa nso na Luka asempa no tie aduonu emiensa enyimu a ɛyɛ aduonum nan kosi na aduonum nsia no ɛno nso yɛhwɛ Kristo ebra ye bɔ na senuane mu nso san no mu homeda no hia ene eho anamuntuo na da no yahusiesie da na homeda reben ne ma no nso a wone no free Galilea ba no de akire kɔ hwɛ ɛda no ne sɛne ɔde na amunu to wɔ faaye na wɔsan besiesie nu ne enwu hwehwam na homeda no oyekom sɛne emra no etie menuadofo hwehweye na wanfo Nyankopɔn homeda no ani agro sanso se enipa ba no ye homeda ura
ɛno nti ɔmo de nidie ɛma onyankopɔn homeda no ɛwɔ ɔmo brɛ so. ɛneɛ yɛn a yɛka sɛ Yesu Kristo ne wusɔreɛ no ɛno na de homedasom a na yɛ memeda no nsesan baayɛ. na Kristo ɛbra na ɔka nkɔmhyɛ hodoɔ a ɛbɛsisi ne kuro akyi ɛne ne mmayɛ mu no, ɔka asɛm bi wɔ Mateo asɛmpa no ɛti a yɛ 24 enyimu 15 kɔsi 20. na emu baako ɛyɛ Jerusalem sɛyɛ a ɛsii wɔ AD 70. ɛno yɛ Kristo kuro akyi. na yɛnhwɛ sɛnea wɔkaa no. enti sɛ muhunu akyiwadeɛ a ɛbɔ ɔman no a odiyifoɔ Daniel kaa sɛ ɛkaeɛ no sɛ ɛgyina kronkronbea hɔ no a, deɛ ɔrekenkan no ma no nte aseɛ. ɛno na wɔn a ɔwɔ Yudea nwane nkɔ bepɔ soɔ. na ɔkasa fa Jerusalem sɛyɛ ɛho sɛ ɛnam sɛ ɛyɛ Rome, pagan Rome na bɛsɔre atia nti, na ɔmo deɛ na abosonsom na ɔmo som nti, AD 66 ɔmo de wɔn akɔkyɛm ɛyɛ abosom nneɛma no baa Jerusalem ɔfasuo ne ho. saa akyiwade a ɛbɔ man no yɛ abosonsom a na Jewfoɔ ɛyɛ wɔn akyiwadeɛ no, ɛno na Kristo ka ho asɛm. ɛne ebinom sɛ akyiwade a ɛbɔ man yɛ gay ɛne lesbian, wadaworo ma ɛnyɛ noa, na mmom na yɛ abosonsom a na pagan Rome na ɛyɛ wɔn akɔkyɛm a na wɔn de kɔ akoro no na ɛwka wɔn ho, na wɔn de ba Jerusalem afasuo no ho no, ɛna na ɔsi sɛ wɔn saa nneɛma no a ɛyɛ akyiwade a ɛbɔ man. enti ɛbaa saa no na wɔse ɛno na wɔn a ɔwɔ Yudea enwane nkɔ bepɔ soɔ. sɛ muhunu sɛ saa nneɛma no asi a, luka deɛ ɔse sɛ muhunu sɛ asraafoɔ no atwa Yerusalem ho ahyia a, na muhunu sɛ ne bɔ abɛn. ba Mateo deɛ ne deɛ sei na ɔkaa no, deɛ ɔwɔ ɔdan atifi no ma no ansan mɛfa biribi ɛmfiri dan no mu. wei nyinaa yɛ Jerusalem sɛ yɛ ho kɔkɔbɔ. na deɛ ɔwɔ enwura mu nso ansan n'akyiri mɛfa ne ntoma. na wɔn a wɔfa afuro ne wɔn a ɔma nufo ɛnan mu no nwie. wei nyinaa yɛ Jerusalem sɛ yɛ ho nkɔmhyɛ anaa ho kɔkɔbɔ. na Kristo ɛka kyerɛ n'atiefo. na ɔba nkyɛmu 20 no a, ɛna Yesu Kristo ɛka sɛ mommɔ mpaeɛ na mudwane no ama awɔbrɛ anaa homeda. tie ne yie na hyɛ ne nso, wadaworo ma. sɛ na yɛ sɛ Kristo wusɔre akyi homeda bɛsesa kɔkɔsia da a, ka Kristo nka ho asɛm. Kristo wusɔre no ansesa memeda homeda no. adɛn nti na ɔka sɛ mudwaneɛ no mommɔ mpaeɛ na ama awɔbrɛ, san sɛ ɛyɛ dwane a mudwane afiri Jerusalem. sɛ kɔyɛ awɔbrɛ a awɔ ne nti ne dwaneɛ bɛyɛ den. ɛkɔyɛ homeda nso a saa tam no mo wɔ sombrem. to sɛ mommɔ mpaeɛ na mudwaneɛ no ama awɔbrɛ anaa homeda. na ne Yesu nim sɛ homeda bɛsesa a, sɛnka wanka ho asɛm. wokan asomafoɔ eti baako nyimu a yɛ 12 bere a Kristo ne n'asuafoɔ ne di nditimu no, Yesu Kristo ne sɔre akyi, Bible di adanseɛ sɛ odi nafua 40 ɛwɔ asase so ansana ɔkɔkorakora. na ɔne n'asuafoɔ no edi nkɔmmɔ. na bere a wɔn di nkɔmmɔ no, wɔn toa so edi homeda. na tie Awurade asɛm. bere a ɔkɔɔ yɛ akyi no, ɛna
oka sa asem we eno na ofri bipo ofre no enwo bipo a eben Jerusalem beye homeda kwan ne so san ko Jerusalem ebra Kristo ne nasuafo ntiti mu wo asomafo ti ba ko nyimo nkrokosi du ba ko no Kristo ko ena wo se ba bia na omu hyiaye no anana mo wono na ye ba bia ye mo fa efiri ho homeda dura ekwan no mo fa so eko Jerusalem nti wonti Jerusalem a obia ko Jerusalem ekosom wo homeda brem na Kristo ne sɔreɛ no amfa homeda a ensesan bi amma emfiri memeda ankɔ kwasiada yɛnhwɛ Paul ebra ɔboa ma yɛsi Stephen aboɔ AD 34 ɔsesan na adwen AD 35 na ɔno nso bepagya Kristo na yɛnhwɛ sɛ ɔno Paul no homeda no ono so di so ana wani so tie Awurade asɛm wasomafo etie dumiensa enyime dumiensa ani dunan na Paul nom tu free paafo no oba page a ɛwɔ Pafiria na Yohane twen ne ho free wɔn ho san kɔ Jerusalem na wɔn deɛ o free page no otwamu ba Antiochia ewo Pisidia na wokɔ hyiadan mu homeda kɔtena ase Paul ena Bible kan ho asemi wa oba Kristo kɔ akyi Bible di adanse sɛ ɔkɔ hyiadan mu homeda na ɛyɛ memreda na ɛkyerɛ sɛ Kristo sɔre akyi no homeda no ansesa yanko enchemwadwa na mienu kosi na dua na ye asomafo wa tidumiensa na yenhwe na ofrihia dam ofri adie no osre se homeda foforo omeka ensem no nkyere wombio verse 43 na won a ohia mu no papa mu no Yudafo ahokafo referefo no mu bebredi Paul ni Barnaba achi Paul nie yenhwe na okasa kyerɛ wɔn tu wɔn fo sɛ ɔntena Onyankopɔn adom ne mu verse 44 na homeda foforo duruye no ɛka kuma na kromu no nyinaa behia sɛ ɔrebetie Onyankopɔn asɛm onuadofo a wutie Awurade asɛm homeda Yesu ekurachi Paul mo nyinaa bedi homeda so asomafo wa etie du nsia enyimu edu baako kosidu miensa tie Awurade asɛm ana yesi hyɛn mu tu free tra de mrika teneba Samotrak na adeɛ kyen no yɛba Napoli na yɛfiri hɔ kɔ Philip a ɛne Makedonia fa hɔ tubrafo kuro Tritra mu na yedi kroi mu enna kakra ejemu dumiensa na homeda duruye no yefri krono mu ko asuo bi ho baabi a osusu se wo sɔre ho na yetena ase no ye kasa kyerɛ emma obehia hɔ no enti ɛhɔ hyiadan ni hɔ nanso homeda eduruye no omko hyia baabi onso sɛ yehia som a beyeye ti asuafo no Yesu kurachi no omo antoto homeda no wase omo toa so di homeda no saa na okan asomafo hɔ a etie du nwɔtwe enyimu a ɛyɛ nan na da homeda oka asam hyia da mu ma Yudafo ilafo agidi na kyerɛ sɛ Yesu kurachi no Yesu usɔre akyi no homeda omkɔ so a ɛde some ɛnei akɔwie sɛ
homeda sesa ti eya na binum kotu asomafo ti aduenu enyimonson atiefo madawroma se Bible no na ye kan ye nte ase o se Bible no na ye kan ni ye o mesira of Bible no na me no kenkan sa kenkan semwe na so bi ejina so de kase eno nti ne som kwasia da wanya bibia kan akire no eno nti me hya se afri nchemu yensia de kosi ne nwotwe so ne mabusa asem na wonso wayi ma no obia wo bia na yenso apiti na twa mu no ye free Philippi fa nsuani na yede nanum bedru won enchen tra eho na yedi nanson tie enchemu a eye enson no na watwe mu da edi kan no a ye hia se ye bebubu paano no asem ni nyina nie yabo na watwe de edi kan di nti wona dwen ene wonte ase se eye osom enomosom se ofa Bible no a enna hyasie free anwumre bra owia akoto na ya wurada foforomo ti o kan Bible no a o se ade sai na ade kyen da edi kan no ade sai ade kyen da etoso minu no enje ade sai ba na ya wurada foforomo ade kyen enti abribia ade besabia ne naso ni saada na wo mu ni mo enti se Paul say ana Bible kase na odide di kan a ye hia se bu pan no dia na kire se ofri memre damu ana abewura kwasie damu na yento aso na obetemase ni nti a mene eche Paul kasa kire won efri se ade kye obeko na otoa asem no so awra kosi odasum timamusa se Bible abenfo Bible atiefo se ye ade sa na ye ni aso ni da na ye wo mu ni dia na o kire mu se na otwede di kan ye hia ye ne dia na kire se ye firi memene damu abewura kwasie damu ene enim se memene danso na Paul na ode ko hia dan mu na nye kwasie da ade achi obekọ nti omoto aso ema yewura me kwasie damu anadwo no Paul no omokoso a eche Nyankopon asem ti anwumra no a omeda twamu no yewura kwasie damu no na Bible ka ho asem da suo mu na je se kwasie na da so a mu no mowo na mebusa tiefo se mo de no eye mu nyina so a mosom daytime ana mosom anadwo san se kwasie no na eye Paul no mahia daytime na muri wura anadwo ni mu dia nga odwada mu na nke yewura ka onsan enka na odwede di kan ho asem bio madawroma moma yensua Bible ni yentina me say Bible no de Yakobon nam ne honhom so ne ma wona atwe ne twoye na se oso bati ase de a uhia saa ho kro no a timi pa cha mu amukotu sa quotation wei ede dada won se sa na odwede di kan no na amre som no mesrew monsum anadwo na ya anadwo a saa ba ne afri kwasie da mu da suo mu verse 8 na kanea bebre wo abansoro faako a ye hia mu ho ne yeto aso de ne wo mu ane se abrantie no edaaye no ofamho mu tofom enye ne hia me ba ne hia se na ohwe de kan no enye osom da ye be ka se ebia memedafo
se en memeda nwumre ye watch night omo naso ni memeda mu biu owia koto ye no a ye wura kwasia da mu ti onuadofo mo nhye no so saa mame na me yi se awurade dom so obetimase quotation ba konso a omugina so ededada atiefo miya no me pese atiefo ye kre na tie kontofo ngbe kan ti dunsia me hyase free verse 1 to 4 o kan verse 2 no a ne da biri moni so me hyase free verse 1 to 4 se ba ya emu nya awurade asenu beda ho na efa etoa ode koma ahiafo no hodie sene me hyehye no galantia asafumo no monso monyo sara enti nkomo wei eye etoje ene o sei da na wotwe mu da a edi kan no mu biara mfa de ebesi ni yie ama no anya no ensie ti memne da no omko hia kwagye sasi ka no na Paul aba won nkyɛn kwasia da no abagye de kɔ ti me pa wa kyewo so de we nyina so se no nti ne yasom kwasia da me kye obi ani bible mu a ode kwasia asom ye kwa we nya osom da je so pronounce so se na otwe de edi kan nes wan kase na ye osom da uma me masa da no ansana mayi munyinto ti misramo munni quotation bia de ode asafo ne baaye mpo no ode kwasia so baaye no oni nyina so bia wo bible ni mu ti wo a wo so beto ye no emfa bibia nkohye mu obreko a bible se ye emfa bi nka ho ye nyi bi mfiri mu ye nto aso na maama ansa na wayituo no na minyame ba memma won a mode enwoma be kire se ose no de mo ayede no akọ Jerusalem na se menso meko a wone me akọ tebusuafo eye to na Paul baji o enye osom da tafe sa quotation mienu wei munyina so a mode som kwasiara na ewe se we ni munyina so de a awurade asem adikra firi o se enye osom da anya na tie Hebrew 14 nyemo nkrokosi du ba akọ se sa na tie de a na se kwasia da ni bible mu de a anya na homeda na ye osom da de a tie Hebrew 14 na nyimo nkron kosi du ba akọ anya na homeda die aka ama onyankopon man na de wahyen ne humi mu no ono nso humi free ni nyuma ho sane onyankopon humi free ne de ho no ti nyankopon se mini nensia ma mo se mo mfa nya adwuma na de to so nso no de emi twa di ambo nyankopon meda ti mo mfa home na fe mo mfa nya ma home e ma me twa di ambo nyankopon meda no hunye ehuni mranyam ti obi obedi home da bia no nso no so home free ni nyuma ho sane onyankopon home free ne de ho nanso ti ahai verse 11 it mumma yammo modern enhye ohome ni mo na obi anhwe ase anye asode kro no ara enhwe so me pa wa chewo enye onyankopon humida no ho asode ne enti anopai se ne tie wo bible ni mu e wa panfoforo mu Yesu sori ya chidia ene na asemu a Yohane kan ye wadi semti baako enyimudu semwo hu mu awurade da no enye kwasia da ne mo ye memene da na metene kase bi wo makiri se tuturobento ti onuadofo a anopai utie awurade asem osofo James Gibbon ni nguma bia watu din se yen ajanum gidie kratafa adwe wotwen kron na mekan yi eye kalik na de kwesera sombaaye na omusofo baako engoma na mekan kan ti se no de kwesera sombaaye kasa ye se ona na kasa masemi ko busa me maame hwan na wo maame
enti mo a mosom kwasiada na mo de Bible quotation bi mu ho anu a eni nyina so ne odi kwasiada so bae tie nanum asem se wo kenkan twere kronkron free Genesis kosi adisem a uri hu nsan ba kompo a ehye se onye kwasiada kronkron atwea no hye se onye memreda kronkron osofo James Gibbon ontiase but ne ngoma otwere no se ne di ho adanse nti wo a wo beto ye no na wo de ne eni ho ebehye ho misraw hyene nso na Isaiah ehunu kan Isaiah 66 verse 22 23 say efra sa yisu kosro a ye be kosro di homeda enti se wodi kwasiada na esoma mebusa se odu sro a homeda ye nko kwasiada wo ho nti obeda ne wakobi ti Awurade asem na sane osoro foforo ne asoforo a meyo no begina manim no Awurade asem nie sara na mo asefo ne mudin begina ne beba se osrane foforo da ne homeda da na honam nyina beba be sore manim tanopai ibusa wo se wo de kwasiada na esom a ye koi osofo na foforo Awurade be ye no ye fa kwasiada nsom wo nti wo be den na wo de asom mamen kan test we na me de dwumade ni ba wiye ebre no atia me na o kan Genesis etia ye nan enyimu ye miensa kosi ninsia so a asem bi si na me de ye nyina so na ma twa tiefo adwen asiso na fe mu nsoma ba mu bi ti Awurade asem ne ba se enabia chi no Kain di afomu nneoma beye Awurade aye na Hebel so de ni nwan mu makan ne won a wadore no bi be man na Awurade ani so Hebel ne na ayede no adentira sanse de moja ne bafode enti Hebel efa ehinhye kwan so ana Kain de ofa honam kwan so a ndi ode baba afode ne na moja nim tenei onyankopon de homeda siwa ai kai se oyobo ade nensia bo ade nti ode homeda siwo ebinum de yadwuma ebinum se sei o da bia pa bia temi de som te bi de som fiada ebi de som kwasiada nyankopon nani beso ananani nso se nani anso Kain ni na yede de a ene yenhwe ene na odofo de me kan se nyankopon ani anso Kain na yede de a ene wonso ni mefa da bia nsi o ma nyankopon obreko a nyankopon se enka se yemfa sada no ensom no ti adi se ngoma no che ye wiase mu mienu omo a ebefa afa Kain kwan so omo a ni omo ankasa ni suo no eye ma won no omde kwasiada som omda da foforo nya nyankopon homda na esom ti wo kan adisem ti yedu nan enyimu a yensia ene enso a eko baako esom obaade a ye onyankopon ne homeda no enna adisem ti yedu nan enyimu nkron so twa adwen se ko baako so som aboa no a ye ne kwasiada enhye no na yenhwe adisem ti du nan enyimu a yensia ne nso na mehunu obofo fra otu na mosoro mfimfi okura da sempa bi woka kire won na wote asase so ne aman ne musuako ne kasa ne nkrofo nyina na ode ne kese mu se musro onyankopon na monhye na onyam efrise na temo don wadu na mokoto ne oyo osoro ne asase epo ne asutene no te kire se ye twe enipa nyina adwen se yanso onyankopon yankoto ne obo osoro bo asase yansom no obofo di kan ne nkransem no sanso na obofo otoso bienu a ono so bo ko se wona ebepo onyankopon homeda no ode da foforo nso ebedi akire no kokobbo a ode ma wonie adi sentidu na nyimonkron ani du na obofo foforo a otoso miensa di wonachi
de ne kasi tie mu se so obi koto aboa ni honi na ogie agina ye de si ne moma na ne nsa so a ono ara na oba na Onyankopɔn abufuo nsa wahwe ne gine agu na abufuo kruam ni bie de kire se obi a obapo Onyankopɔn homeda no obedi kwasiada hyehyɛ a ɛyɛ aboa no hyehyɛ so no na kire se Onyankopɔn be ha saa nipa no sanse kalik nguma bia watu din se adansesem ɔkyerɛ nguma yi ɛbɔne dedi kan emfia pem ahankron aduonu miensa 1923 ɔsi kwasiada ye ntumi ho nsɛnkyerɛne asafo no kron sen twere kronkron no na homeda no san no di ho adanse ɛbrɛ no nti mame mfansia nti kwasiada ɛyɛ kalik ne senso de ti no se kwasiada no ɛyɛ won ahyenso de sanso ɛna homeda ɛyɛ Onyankopɔn so ahyenso de ti anopai awade ntina ne mu nkyere ye nyinaa na ti ase se ye ka awade da ɛyɛ memene da ɛnyɛ kwasiada sanse obi ani Bible mu a ɔde kwasiada ɛkwa asɔre kosi se 7th March 321 AD kalik enso ede kwasiada som ba wiase a omhya ase se omde soma enne abedu enne amene okasai awade ntina ne mu kyerɛ yɛn next week yebesua disua foforo awade mo yɛn saa Kristo Yesu ne mu nti amen oba Yesu bejo na yɛn so yagye so Sana babio wa say ya bose o papa be fayen across here wa say ya bose o requay o besana babio wa say ya bose o papa be fayen across here wa isuro wodi mi wani e chewurade o besana babio wa isuro wodi mi wani na yesu bibia me amani okay. Isuro with me when you're in a chair with a person of the view. Isuro with me when you're in a okay. Bedaya Papa Sepa Evangelist. Kroma Asepa. Oshenya mi asem na guopa. Ubo Rama. Yesu bejo nanso. Na bibia nso atimi akoyie pa. Wa church the Bible makasa. Sanya homeda ne sitie. Bibia nso atimi akoyie. Entubetimi aborum 0596 900046 0249023166. American family friend for odi kan kra e wo hwe so. Hello nyame Yesu bejo. Now, so just also remember, Mr. Fred, you're family member. Mr. Fred, you do. Yo, you keep a funny. Let's just say, it's a say, did that start to have some, did that become one of some, and I, it did not just say, and yet. Nyankopɔn so nhyira pa. Ya gasi Yesu bajua. Yese obasom remember Mr. Fred. Hello, Yesu bajua. Look 428 wrong. Look 428 say, omeda for the family Yesu Christ free. We share them all. We say then now, omeda for no. And family Yesu Christ free share them. Better me say. Okay. Then now, omeda for no. And family Yesu Christ free share them all. Look 428. Okay. Meda sepa papa be yiwa no. Asemo
Yemfa for Batimia Ballroom 0596 90 0046 0249023166 Uboroma Yebefana Bibian so etimi akoye pa 0596 90 0046 0249023166 Mami fa frefo Yesu bajuwo Lanso. Udini bebe akase free. Yes, sir. That's my long, sir. Okay. Upon the was yes, empower Amen. Namishra pa. Yesu bajuwo. Yesu bajuwo. Nanso, okay, Yesu bajuwa no waje so say nanso. Yesu bajuwo. Nanso. Udini bebe akase free. Because for me, and kasa free comment. Okay, ejami enti o no pay. Papa, yeah, that's but that's what I said. You say you are send us earlier. Oye bonia. Nami entwa so. Anaso ko satiba earlier. Oye bonia nami entwa so ana. No what to bo no mo. Na yenya. Yekose kwasore no. Iti reduce na se. Ukosatiba earlier enya wi nami apedie. Ukosanda so nsu ba. Ukosanda so ya enya nami apedie. Inge ma yenya kwasore no kwa. Yehu ni yeye. Because ubi e kanede. Etino ebesere. Se ibeba ne beka nkwaja asem akwa le faso anya nkwaje na menchen ya ene ne bebo ami so timi aba asoro ya basum but mba ne ka Saturday Sunday ya na ase itimi bibiri njesere nkwaje asem no ene bibiri azin na kebe faso na ya kran nkwaje ke wetu ne sa asin se mbe kesa ni ba Saturday Sunday no that's Nyame enchira pa Also betimi aborum 0596 90 0046 and 0249023166 Oba Chanu Yesu beju na waje so nanso na yetimi akoye nimu pa na light of na hadwin pa na light of na ko chire papa na Sudan dan na Momo radio mutie die yakobonshira mu yepa amani ewo potiviasimu eso waje gempo bise mami fofrefu Yesu bajiwo Nanso. Udini bebe akaza free Nanso efreme nanso ajamo atwedie ajamo mentio nana okoja man nana pakia wo so asungwe enkanso Baba just no pain or MPAABA or church there. Napo bo nipa ye say na no song e napo song for. A big thing napo boy ni say no song. Ko ni meduma. O ti Baba say adi chiwe say me do so me meduma. E dey say e ka nyamya sam e ka e dey bo Yesu so da wuru ni ba no a. O na ba che say adjempa no ho da wuru che wiase. Na ya kan ke wo mu che ya se ni mu ne nkwa wo sa so obo ni tin a wo nya nkwa Yesu so obo ni tin a nkwa wo ni mu ye se ya ko ya se ni ya gina gino ye ehu ni mu ne se ko ka cha ko fo ya se na so ba de nchen be nya nkwa je se ni nkwa wo Yesu mu ya se de se ni pa ya kan mi asem se nya me ma ti no arope ta kan so ja mo me kan no pa cha me ta ko za me chia na don't pay man na pia o na me kan to shidam na me bra pani ba ya son yo na yi na yi din sama na me ire ahun fa ino mere obapa ni shida wati Okay Mr. Mo jamu nyakopon shida pa me for so mama Yesu beju so mama Nanso be nti wana pay so I can't send the blame I can't send the blame wa me wi e mobo no ana so me ntai wa wi e mobo na wonye so kwa yakupon shira wati
for the 3 or 4 pounds. I didn't hear mobile. I'm going from so now one day, that man so the moon. When you sit down, I might not miss you sit out. Amen. I tell or that's why not my my one say. I mean, tell pa. I'm also my. Now to be a any book continue. Okay. And then I let you go. Yeah, that's it. Yanko Ponchla pa. Okay. Simam you no pay we enemy. Obetimi so boro ni afaw. 0596 90 0046 0249023166. Papa ni omunya mbaye die na obi bisabisa nsembi. Say ya no die mama omadwem kura yo mokesene. Ise mu hu se mo komemre da sori na mu hu se mo kokose da so. Enti ezi no de na metimi aka kire tie fo ne se bible ne kan ne sei enye ne nipa ka kekew bible ne kan ne sei endi bible no na yegina so de kasa se ye ya hyase ne ne abeduri no kire se bible no anka da se yemfa kosia da nsom endi ye ntie ne nipa ka ne mu ye ntie ne bible ne ka ti ne obi e ka no se ye bible na e ka ana se e nipa na e ka nti ye de yegina bible nso na akasa ti se oni akona wuchi no ne be kire se ubeti bible no ana so beti nipa because omo ede ko tira so ba na omo kan de kire wo ho se e omo a na mo nya twere no a ti se osu be di a kire di a ene na wo wa hwe bi no bi ka se yenka Kristo sorry ni wo ni na ehia se nkwagie nkwagie na minim de ye kan minim bia emfa nkwagie ho de minim because wi ase we mu be chemienu obia obeje kwasia dan hyehyɛ ya eba ya tum bia no obeyira ba odi we big allegation wi ase be chemienu sa na di se nguma ne kan they say the person me ya de bi they say mo komemre da fo no ene mo kokose me say one day me dim nyuru na baka safidi so na mo just post no bia hu ba bia wasi na bible no mo de toto ne yehwe was a bible no we say no ama ya adwuma ya kesen ka mani baje ho enti megoso meni mpanfo kasa na ebre du a ebeba so we debate ne me kan eye nkom hye wo adisem no mo so mo nkan no okay e ho ne hye amanfo nkan adisem no so mo anti o mo kan mo nti ase enti so mo mla azie no ko se ho de ye de kan ye ti ase okay ti we ahinta wiase ahinta sem ne no na ye be hya ase ye beti asim fi next week iko no okay ye be biem ammo hunu se ne me kan so bia mra memre da ana mra azie no enye keke ne mo bibi bisi o ye wiase ne de wiase be kwa wiye enti se me ka tire se memre da na somo ti Mr. Alfred asem na no waka no Yesu be gye se ko memre da no asem po na no go ote ye kana se sa na tie enti Mr. Voyes ni ana da bi but SD fast order chire no na wadi eche no mu se ne ye kan ne kore okay onye ezi ni okay onko me danso okay aba ye be no nti ebia sima ba ko bi wa do phobia wo chi oma we de me de ye na wotwe da bi nkai bo okay mina na bi ne yire frim na ya rehosem na mina na nankasa nso ye be di ne yire na wotwe da no wantimi ama ya ntwen ya ni yire ne na wotwe da ana no so de ko nyame ya mo china ena saa na wotwe da be baso ewo asante achima danse okay 47 na enye obia se ye nua be ma asante Christian de okofa oboba ana obo fancraft ba ye ono ne maame ene ne papa ewu ya rehosem omienu nyina rehosem na ye maame Alice Owusia ene on kanta fo hu bi na nyame ade mo chena
ɛna busua na hyɛ sɛ ombedi na wɔtweda ɛwɔ Asante Akyem adanse enti ye nua bɛma Asante Christian ɔna yɛ ɔbo fan club chairman wadanse ɔto nsa frɛ na dɔfo nyinaa sɛ ɔmɛta n'akyi ɔne maame na wɔtweda ni mu na enum nso ne begina so de ahyɛ hopa so na wɔtweda na yehu da ko nso a ɔmo bɛyɛ yie ti nyame adom ɔkyena efia nopa no nsia kosi na nwumre no nsia no ɛyɛ nua bɛma Asante Christians ne maame na wɔtweda ti me fa sa kwanya nso ya to nsa fra dɔfo nyinaa sɛ ɔmɛyɛ enua emboa na makra atiefo sɛ Nyankopɔn yɛ adom a next week yɛba ɛde adesua hoforo nso ayɛden aba okay wa yɛ Yesu dim nti amen amen papa Nyankopɔn hyira wo yie pa